Midin de nana emisa eyima haye learn so yetwi ene no yerehwe wona wɔtena ɔhene akyi ewo aguabɔ ase wona wɔtena ɔhene akyi ewo aguabɔ ase yenkone nkwaje bene yemfa de hwea no emmerem ene ba yede ma woni yere pai wa pempem no na yere hye wokomu den yere pai wa pempem no na yere hye wokomu den awie eno ne ba mede ma enne na afia ko adehua ne so yedi kan hwe wona wɔtena ɔhene benkum so ewo eye aguabase ya hwe wona wɔtena ɔhene nimfa so ewo aguabase ende no ye hwe wona wɔtena ɔhene akyi ewo aguabɔ ase na odi kan eye nkonwasoafo hene wɔtena ɔhene akyi yewo ankobia hene etena ɔhene akyi na yewo chidom hene utie din no a obo ɔhene akyi chidom hene wɔtena ɔhene akyi ndisa nkrofo yi na saa ahemfo yi na ewo ɔhene akyi nkonwasoafo hene ewo ɔhene akyi eye ankobia hene owo ɔhene akyi na afei chidom hene nso ewo ɔhene akyi na mmom se ye ba wo hene anim di a nkrofo a wɔtaatra hɔtaaye ehenkwa wɔn na etena wɔhene anim ewo aguabɔ ase na aya a wɔtaa nso etena fam na ne yɛsɛ ne mpanyine bɛka no wɔbombom fam na wɔte hɔ na yɛsɛ gua dapta ase ɛho asɛm ɛne yɛreka midin de nana amisa eyima ha yɛ len so yɛtwi makraw